Genesis ti 8. Na Onyankopɔn kaee Noa ne mmoadoma nyinaa ne ntɔteboa nyinaa a wɔne no wɔ adaka no mu nyinaa. Na Onyankopɔn maa mframa bɔ faa asase so, na nsuo no ano brɛɛ ase. Na ebunu no nsuo aniwa sisii, na ɔsoro mpomma mu totoe. Na osuo a ɛfiri soro no gyaee tɔ, na nsuo no twe firii asase so ara. Na nna 150 akyiri no na na nsuo no so rehwan. Na bosome a ɛtɔ so 7, bosome no da a ɛtɔ so 17 na adaka no kɔtaa Ararat mmepɔ soɔ. Na nsuo no kɔɔ so twee ara kɔsii bosome a ɛtɔ so 10 no so. Na bosome a ɛtɔ so 10 no da a ɛdi kan no na mmepɔ atifi dedaa adie. Na ɛno akyiri adaduanan no, Noa buee adaka no mpomma a ɔyɔeɛ no, na ɔsomaa anene, na ɔfirii adi, na